Na mo se de ya. We Asante Tony, e won e bi. Asante kosu aso da so. Kosu asante kokko kosu eni e. E na asante paya. Asante body so ni e. Paya asante body e to nkate e ka ho. Asante nkate e ka. E de asante mako. Enti asante atre ye wa adwuma mo ye wo battlefield. Enti no te say ye wi ayekotwere asante de ne so ka ho. Bibia asante je ne na chihyem green ti we wote asante politics na wa asante paya. Na ya se afa asante nkohia. Se kutu se ba. Na de asante manu. Enti na ya se mo pesa mo kire se na nei mo maye mo ho aye fedodo. Na himfa na mugine a ahofe na danso sa na eto no so amudi na frifie be mu. Aha na mu frie. Ejina bodare. Aha. Then every mention ya bezem. E dey asante to. We asante to. Mensia to. E ya wodi abeji. Enti na so mo pesa mo kire se wa ye mfrɛ wo. Ya mfrɛ wo. Ya twiso ama. Ejina kotoko fie. Asante ni ba de twiye. Otumfo central for hene ma so eneme. Ene ene asante nkosia, asante paya, asante body. Se kutu, se bam. Kwanza basa ade me dia ma me. Asante to. Enti na jase wo kan de anya se aduane no kwa mu di kwa mu se di no wodomu. Ye di no wodomu. Asante bibia. Asante bibia. E na asante ni paso na edi. Ye ni mutodi. Ye ni mutwini, ye ni mudi. Enti do obetwi anya de ne zo onya asante ni. Ye twini ha. Kromo de ane de. Wei ye die ni bia. Eno no nya ye die ni bia. Na asante mo sese abi so. Asante mo sese abi so. Na asante ni pedi. Say good. Say bam. When you are going to eat, when you are from Medibi, I'm not for Medibi, and come for Medibi. Where is my for Medibi? Call for Medibi, I think for Medibi, it's for Medibi, Savvy for Medibi, or be a Medibi, and as I'm the phone, yet your dom, your dear dom, then I are dear back. It will be a media santesa. Say good, say bam.